Yamwa kwa Badom TV Badwam dwumadie so yede nyame asese nnen so wama de pa achia kwa ni nyina so ye adwuma enye Richard akwa me cameraman ena me boni din ne mum hunam dua na kwa no ebia so ye adwuma ensam ne do so ne yetodwa wo mu bi ya wo betini owura to forcing ne nsam no presiding judge ana se o judge wo ti asam no so se anya hweyie afanu no mienu no a won ho wonsam ne mu no bi e kasa no anhwe a na konya hawo e wasem no nidie so yede sansem ni chemu ebebro wasansem ni muntine ndisi amanyokuo no se aban lawyer Penny Godfred yebo adame ko mfra didie no so eno ne nsem bi na no pay mede bro sa Adom TV Badwam kase o share live on Facebook/Adom TV Extra Go TV 119 DSTV 280 uko YouTube Adom TV 2 kase ni twagu ni dwumadie medindi afia amankwa tamaklo afia ni DMT said and some chemu ankasa etie presiding judge wono etie dwamudi minority leader ya bono kwaduo ewo ambulances and some hono watcher sa fanunu mienu no wo mo ewo nsem ni mu obi anhweye ewo sade ewo kasa de fansem no sabre ye wo asem bia no emu nsam Adom TV kase etwaso otemwafo a domkuman eba no dani ato forcing watena punachi na nsema akopia asem bia wodi no ede kokobo anu odin ama party sa sansemi wom eka ho bi se ebeya wommo kasta no wonsem a woke nyina no embra fom na de nam so ntia ama sese obi ade na no ato sansem ne mu ene se opanyina wotoso miensa ansemi ode sobo ebo no ede todwa ewasem bia se. In principle, the caution of the court was in order, and it is something that we in the NDC agree with, and that is why right from the outset we have been very circumspect in whatever we say on this case and have assured that the court is not in any way or form scandalized. I think the particular reference to me was something that, in my humble opinion, the courts, got wrong, and I took the opportunity to draw the court's attention to the fact that the said comment was not about this court or the presiding judge in this trial. I think that you are aware that we have a press conference at 2 p.m. to address the unprofessional and criminal conduct of the Attorney General in this matter. Wasansem we mo no ndi sia manyoko no dwam tenani Owura Johnson esiedu nketia senka ebeya aban lawyer Penny Godfred yebo adame anka wonfa na didie no emrafom e won nsam a ekoso no ho nsantwafo nhye mudi ase no de nsemi etudwa. Ladies and gentlemen, considering the scandalous nature of the immediate and unconditional resignation or dismissal of Godfred Dame for bringing the high office of the Attorney General and Minister of Justice into disrepute and public opprobrium. Clearly, Mr. Dame is not fit to hold himself out as Attorney General and Minister of Justice. He is unfit to be the leader of the Ghana bar. Wasa editu jase anamo Attorney General no etui ehun behia pa se enimanimu ya no enhwehwemu ebekoso efrimrahye bedwam. Commencement of disciplinary proceedings by the General Legal Counsel against Godfred Dame and his disbarment for conduct unbecoming of a lawyer, and more importantly, the leader of the Ghana bar. 4. A publicly televised parliamentary inquiry into this and other reports of judicial manipulations by Godfred Dame with a view to censor Godfred Dame to prevent the recurrence of such. Mento Adom TV Badwam kase no so na yemunra yensam fofromo National Development Planning Commission NNA one mapa 2057 omai ne bobrene sede ye pese ye kro ye bibeka afa yensika samototo ye Badwam asumdue bambo emu nsam so akọ nanimo omo ehwe animo se 2057 mu de na emfi aduanan no na se ye koyanim na enye won kwa na tena se nemo wona eka bi ewo mu ya politicians nso ka ho bi omo nyina ka ho a won kruchire nkurata so ya wo hwe animo so obebuobo ho na agina yi Adom TV etwaso.
Ushe framework na aye na eye amanfo ani daaso amanfo niemo mpeso munya a o mabra bom ene ya fani nyina ka bom ne ya ka che se ni na amanfo pe se ni kwan so be fa so e besusu nti sa ban ye yi wo ma wo ba sa adwumadie ena wodi a ebesi amanfo nso ebehia de omo pe ebehia kwan mo so fa so humpuntuo eno no na nkita ho na adwuma na wo ba na wo be hye National Development Planning Commission ti ye hye ne kiti ye say dia enya adwuma enam se ye ne framework anase ye ne vision anase ya kikabom de amanfo epe no wo de ma political party eno ho so na ombadwuma ho so san hye we ena beboa ameyedi nkita enhyehyeye a asuyeyi eye se de be ya amanyɔku ahodoɔ nyinaa de wɔn nsa bɛhyɛ sankrata yi ase na wɔde adi dwuma no wura no ade tudwa development plan esu enjira se development plan no ebetumi ama budget anase niema ebetumi de aka ama na adwuma no so ebesia development plan ne budget ene ne ade a mfie be ye 9 ni National Development Planning Commission yedi ani siso yedi saboso ye Ministry of Finance saboso bebre ayedi ayefo the Public Financial Management System institutional back in the review a o ma hyase edi ho adwuma parliament na kasa omude omunim die no bibia hyase I form committee ai nipa dumienu a omude ho adwuma ne sunsu aso ne se nyame ncha ade a Reno and number AS 9184-20 track EB and a son a year galamsey and Nuoma akonya nkwanhia se hwi dwaboso magistrate court I wo dwaboso mensi mono akopem dan no kire se eswani so ka kire ya kuro no mu anasa atoye mantam mu ho omo kasatia galamsey pa en wanya ba bia nya nkwanhia se court dan ho Adom TV etwaso Sashen yi na de galamsey niema ene ekọ baabi a wotu efamagudie de sanse mantemu ne mu efamagudie tu enye ne kwan so ekoso pa sese ensase nti omanfo bonwo sa asemi eso amanebo no ekira shenkani break eje ne ho a ede hyen no ekokobo dwaboso magistrate court mu dwaboso mensine no emu omanfo ma won hoye ha ekọ ho no mu a okokokire ohyenkani ene wo mu ana ete ehyen no emu posifo ekire se wo ye ensem no mu enhwehwemu Enra nese wani nsa okachire sun pa ye abusua ne namfo esun ni nyina ye kwadon kansa lewin na hyen ne nya nkwanhia no ka na ne ni hia ye no na abofra kuma mfie miensa ka ho oto na nanom se donti abusua aya amamre ne amane agya no kwan nese wani nsa okachire Adom TV etwaso Awosini kwadwon kansa lewin nkwanhia wonyaye ewo na watwi awieye ewo kumase amokom aka ho bi ama akoda ba akwa na wonya mfinhia no emiensa bra wote opapa ehyen a ene kwadwon kansa lewin die no edi ahyiemu etianom ewo nsia do bra wode won kopie mu ewo konfonoche abaya sabia ene dai na abusua eye ho amamre ne amane egya no kwan eno ka ho bi ema Adom kase ene Mr. Boache da Costa etwetwe nkomo maamene bi anu a ofinti ama ya di na koto oko hospital ko ekobo issue na ja anope papa ne de wonti na nche papa no ya se no POP ana ya de kokuru sa aka kra sa ya de ba obo be kre ne be ni e kato maamene se be kre ne be ni na se na edin se na edin kasa kre na o timi kasa kre o mo na timi show mo ko mo na o mo yere o mo timi ese o mo be ni Kofi Aboagye eye akora a wadi mfinhia no miensa wonya ne ba bi koi enua panin wono so ekire ne yawdie kire Adom kase sei for now no mo say dan me specific say criminal case and say civil case because almost identity ya no asim ndije bi you say enhu be ba nanti asia ya aduma because omo ba o want to be sympathize with the family no they come to annoy the family ndije no matter what pedigree any di omo nipa bi ba any family na bi sia say bi omo mpeni pa sebi omuni munyansa minganisa no krede ba ko sebi omufeni pa oni munyansa ombetimi eni penifo so wonu mu pra no emu oden emu du nsia enso epra ya no so emu oyade ya sprinter Benz bus eni nya nkwanhia wo awutu bunsuaku wo senya breku wo gomua akoti kwan no so Adom kase edebe a sprinter full loaded passengers. It's a name say can or the speed. But when so is a quite for
the meeting and say a pie tie na twin ko one side na me see on control steer no to kwa no aba sana kan e dane etofu tesi wo fence enye bonso wo pa bonso ku ho a sa ko kitikiti na ehia won se jakaw e hon nesi Enwachi acting medical superintendent Emma Hope Christian Hospital Dr. Pakwesi Isando enso de kan ho a o kyerɛkyerɛ mu no mo praye na tibia emu nipa more affected and one and I Sisiana they are more stable. The injuries, most of them are not fatal. So your major suturings are here, but there's none that's needed. Maybe major theater operation. No. So it was they are minor. Most of them are minor suturings, but there's no major surgery. Say any of the affected people. None of the Yabakosonia wa Sante Mantam Nimo na ejahwehwem bi ato Pico restaurant any shops ahodo be naimo ya no eben SG Mall wo Kumase Adom kase etwaso Jani hie ni die so wokum momu die a asetam a wode ya nwa sisiwo no e die ntimi mi duro no de ni gya no aso ini obi no a wo mu ya duane no wo so no twe enam ni mo no wo so no ne wo fom wo no ne adade stove no gas ni de ensim ne e wo ade asi akire ba bi kura ne nka wo dia mi ko e de jana buro wo fom ho e na so fine bi wo ho no na so mu na Nenkase so na ochem se ebra fire service for ebedru ho no na japade do na asai nanso ne nyina mu no okra bi ani ho a wo hwere ne nkwa se be tetim na ko chiri kakra ansa na fire service for eba to bedru ese no a no mu connect machine te so edru na no mu connect buru a ekire wo no ko fie no e wo no mu a se ya enwura efie no so mu enti edru no e so eyi no fisher board no emu ewurawura efie on kakra na ekire we mu ni adade aja omutume ya aduma omudu no a etumi anyanya me ya aduma ye kokosi ye omu nyina pie obia ho na aduma mo de obia pie anka amfati obia shop ni de o kan Pico de no na o kan baby o kan we ti be for we de ntumi anhye kase ensumu no ohwemu no a menko mu ni de Mayanto akase no so na Gamanche Foundation eyenra na wiase nyina yesi ho kasafa menstrual hygiene ho no wonso de wonmo no atomo ebi ya wonmo kire ahonidie mu wo ba won sabuo mu ene sanitary pads ahodo Adom TV ediba. I urge each and every one of you to learn about menstrual hygiene, support one another, and advocate for gender equality and equality. Your understanding and support will pave the way for a healthier and more informed community. Although I cannot be here in person, I am proud of the efforts being made to raise awareness about menstrual hygiene and empower our youth. Together, let us continue to break barriers, challenge stigma, and create a world where menstruation is indeed a normal fact of life. No Joyce Achere Edu ya na woni adwensa publications enam enso kire mu di ntia dwumadi wodo won ho ehyemu bi Country Maya ne say especially to the parents in the first ma menstruation in yet to say adie ye chiwade but omun ben omun ba no no ne omun kasa as to how to keep themselves say no eba enye bibia ombe feel shy to even come and we attest to the fact that sanitary pads why them pan so it's a plea to the government, it's a plea to the agencies to help. Nananom ni adehye ye wo kwadwo adekrom wo Sunafo North mensimu eya hafomantem mu ani nye ho kra enema ahodo bi assembly no aye no wo mrahye bedwani aye bepem sabre ye gya no ekro no mu ni nwuramu a enkoso Adom TV ne nana edi nkomo yi ye police station bi a anam kro no ayekoso mantam ha ntie nyina de adesrede ekoto amsi mu ani ema be 4 years to 3 years ni omu started say omu si dan no dan de ahohare so be sa afi ba ko pe na ka ombetuma wi kura edu lenten no
ne hu say contractor no package ne ma say woko twa no ho aba be 3 years no see ha biem danaka secondly esaso communication network bia ongazo musipu phone almost omawi abi a transmitter kaka mo babo so kra ma atimi aye adwuma no antimi ama no ntino phone I abandoned me so atimi fa nya hwe Enwachi ehemfo na assembly members bia ewo kwadwo adre krom enso so de to aso se nsuo ho asem de ne pa mpo nsuo no kra ni ne ye very pale se wonum a enye yie bi so okra pampan ewom enu nti kra ema ye mofra ebe school late ebi ne mutwa kwansi ne be se du ansa na yakwakopa nsuo kwadwo adre krom a se china aka wono de so ade abrek se ne se amakro no de atese ewo krowe mu yaso koko ni ye meman ho de ne cheye e koko gwa paso no mutisa to work na ba ne de besi ho no ama e hawa ye nya ne se ye gira ba bi ne koko ye ko no ti bibi kura to wa asana wo be fire mi mu na na ase go so no wa abra yeso ko jina dua so time bi ya wo Kwapem South Mensimo so de wano atomu bi wo sanitary parts a ne bo no dene o se ne abeya hawo ama mayu no empompanifo nti aban emrem no baba me ko dumia me tobre no edru so ka cha me tobre no nanso ne bo no kwa na ekoso to da bia ukodu okra na ebobo no kire wa na odwen ho se unya kwan foforo bi akola no betimi de asiesie no ho e bi anka be sansa ne bo no edi nti mema kra na ye dwa no hu na yan yire no nti we ya be ma ka hu se we yire nso yusu bi na wo ba so esanso yusu bi nti ne bo no ye be sraban Chief Executive Officer Wada Maame Kuma Foundation ano Maame Kuma Ado echire mu se ene first quarter health director ema yeti asese first quarter ya krampo mbayo a anyem 55 no started from 11 years akwala ketewa 11 years wanyem na ehwehwemu hunu se awofo bebre eni sika ombeto pad kra ama ne ba nti obekọ no obi bedada no na wato pad di ama no na afi ode ne ho ama no na akoye nyinsan because onim hwe eni nti den yede to ye hu se befa sa akonya to ye hu so ne ye kyerɛkyerɛ mbayo omo Kwapem South ni na omo ate asese se ewuye womensis wi a echire no nso woni obaima koda obetimi anyem but ye hu se awofo bebre nso entumi enkyerɛkyerɛ omo ba kwan a ete so omo fa so nti obenya sa obedu sa stage no na afi ono nam namfofo so a otietie ne namfofo na ede na kɔ bebi a enye ti ye strega na ban se enka ebe ya yesesa nkofa de enchire ke yensa nko yechi nyano so na Adom TV Badwam kase na ha na brema kwan na no pay ye de asia sedan komaw emre ne adaje a wode ma yenti dumade no de obonkrata ne online stories na ye krado wada o makan ye hu biem ye mfanto so ye basisiye